yo eto da bi a eye eto da bi nso a eye e woni ada na de bre obiara se ne anye ya ochina wo ho se ochina nso anye ye ho a adechen wo ho adechen wo ho nti na ni da so wo ho se mframa a ebo ene amfa ne awpe amre wa da foforo e de ne awpe bebre wo mejina sa nkura nje se mu yeso na mama wakwa abasoro ko aba Akro live dwumadi a yen ato ne din Kenkan ne so ene mama wakwa abasoro ko kura esan se eda foforo de a na ne ye fi ase na wotwe etwa mu no a ne yerugu so a eye Guasohantan a yi ozu krantin eda kire wo mai eno ya ne yegu so risua mu adusua bi anasa abapa bi nefe yabo akuapem kasa no akọ nanim tote merebo kai se TY Baba Shop ana ni Jacqueline Enterprise ene Major Pharmacy ene rebo ye chido men na nwumre ye de sa adwumadi rebrewo Major Pharmacy se upenru bi asa ho yare de a o se to fa na aso ye ho na duru bi a opebia ubenya bi bi asa ho yare enye nru a se bio egu shelf so ache na akwakọ no masan akwafa ọha fufuru bi abrewo nti se ye nru na nwa prescribe ama wo hospital bi ade a Major Pharmacy se bra o soka bet ne fam ho ewe ekropon eduru bi a ohwehwe bi a Major Pharmacy ewo bi ma wo ene ti bra na obehwa wo na wo ho ato ana ne Jacqueline nso se bra na mobile money nkuto na ohia de a owo sika dan ma eguo dudu biara opebiara anopo wewio enedu obenya ni nyina ma wo ne feti wa Baba Shop uzu se opese wo ye ho ye fe se ne amaye ti hei de a ene na bra no obeyi wu na ohun ayefe ankasa we wu ni yire no wo be be yibiti woti wa Baba Shop a awu obeye ni sima kra ama wo aditi mrebo we kai bio se ma abo afo no nen de bia opese ohun won no eye propon kurodua mu a ene wo eni wo fa ka de a TY Baba Shop wo fi abanganim eba abrosan bi won se ni fa so honom a wo honom ne fi ana ne Jacqueline enso wo bonkeje so ono so akakakra no wadu Presby Junction e ho no hye ana Major Pharmacy enso wo soka bet bi o de nim e wo edikanfo fanim ho no na enti na ma abu afo nenen se wo hwe me nifa so ene me benkum so a ene na sega nya nipa foforo a wa hwe dwumadi ya na aye ne denti ene wa ba beka yen ho ha so no nso ba bebua yen na adepa ye wa ha no wa ba beta yen achi ni ye pia akọ nanim eye nti wo hwe me nifa so a ni ding de anti abna okuapim ne ba okropon heya ena ofi wo hwe me benkum so a onde nanim nye foforo wa ha abna mponsa da bia muhunu ha nti ene sa panyimfo baanui ene wo ka me ho ena medi dwumadi rebre mu no na mere nsa ebre no mama aka ye ho kakra na wotwe etwa mu no ye human se wo hwe achi na mfoni eda ho no eno no kyerefo ne gina aso de fi nhoma na se na wo hwe mfoni yi a obehu se ababa bi ni abranti bi te nsanom bia bi na nsasi wo no wonani ma worenom na efe woridi nkita ho saa mfoni no eyo se egbunsu ene akyere nhoma ne fi ase wo lido asawbia a ehonom na no se egbunsu ne akyere ahia na wodi nkomo dan won ho adi kyere won ho anonom nsa no wo ma nkomo no kwa akyiri ehonom no se egbunsu ridwa na enum eniama na egusua wo ne wo fa nsase owo kyere se akesesem de o ma akyere hu ise na aboboa no ene ete ne wanwa na enum sa akra anka yeri hu so oya santini sane ya yenim no nti nkomo no kwa akyiri saa no o se egbunsu ma akyere hu ise opese one ne ya danfo akyere penen na emum nkomo na anso ha na emum aderesa wono na urefi sabio Agoru ye oden na aden so resan enti wo mesi honum na adechen no akyere kokosra o se egbunsu wo nifi wo nkran akyere mede di se wabetena nkran enche ahibia ye de na emum nkran kasa no otenti enu option aduo ho no nkran ni ohia no na de hwehwe so ene gbo na mo ni eje ne ade wo de gugu so sa akopem se okohye ngo se egbunsu dem wo di nkomo bio na
ɛhɔnom na ɔsɛ ebo nsu pɛ sɛ ɔma akyerɛ hu ne nsusuyi ɔwɔ de man sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no na afei akyerɛ gyina ho a ɛnyɛ yie ɛsiane sɛ ɔhwɛ no sɛ ɔno yɛ okuapɛni na ɔsɛ ebo nsu nso yɛ ɔsanteni saa aware yi ebetumi ayɛ yie ni nti saa na ɛte ne de a ɛne na ɔbɛkɔ na awofo hɔ na ɔde akɔ akɔkoto wɔn anim na ɔsɛ ebo nsu aya ɔtwɛn a ɛnyɛ yie nanso sɛnea na akyerɛ ama na hu sɛ na wɔtwe pɛ obenya ne mmuae no na ɛwɔ sɛ onya saa ɔtwɛn honhom no nti ɔtwɛn ma akyerɛ kɔ aburi na ɔkɔtoo ne na a ɛne na agya wɔ hɔnom no nsɛmmisa bi a wɔbisaa no wɔ mo ohui sɛ ɔbarima no koraa a waka sɛ ɔbɛware no onim sɛ ɔbarima yie nti sɛ saa na ɛte ne de a wɔmmɔ ɔbarima no mmra na obɛdu n'anim a biribiara a wɔpɛ sɛ wɔhu no wobɛhu ɛsiane sɛ ahɔware wɔ hɔ yi mpanyin ɛmfa no tra koraa nti na wɔrenhwɛ sɛ wɔn ba bɛkɔ akɔware obi a wɔnnim no koraa ɛne nti ɔfa edi kan ɛwɔ Guasohantan mu no ahanen na wɔtwe yɛde sii nɛnɛ wohwɛ maaboafo a ɛte me nkyɛn yi a wɔn a na yɛsan ba bɛhyɛ mu bi ne wɔn ba bɛkenkan yɛn akɔ yɛn anim na yɛn ahwɛ baabi a yɛde bɛkɔ akɔsi na afei emu nneɛma bi a ɛsɛ sɛ yɛhu ehu nsɛmmisa biara a ɛsɛ sɛ bibisa na wo a wogu so rehwɛ me no watumi asua mu biribi bere bɔ nkae bio setiwa baba shop ana ne Jacqueline Enterprise ɛne major pharmacy ɛna ɛta yɛn akyi me yɛde dwumadi bere o me din de owura Eugene Opoku ɛne nti sɛmere nsɛ bere dia ɛne ne yɛre bɔ ahyɛ mu ara ne sa ɛne nti saa afɛn me nua abena mponsa ɛna ɔde yɛn befi ase na efi mankasa mabɔ awuram bi na efi anti abena nso abɔ ahyɛ mu ɛne nti wobɛyɛ nwaso na watie ne yie mesrɛ wo asɛmmisa bi nso a na ɔde aba na efi ɔde afa comment section hɔ na wasan ahyɛ na wo nua bi ɔwɔ baabi a ɔnte dwumadi nka no nso ate ne nka na ɔdɛw na ada bi awunya nti a bena da bi adua womfa saa dwumadi ni Agoru no ɔno nso anya mu bi na ɔsua mu biribi saa ɛne nti mabena mponsa sɛ wakura mu de a ɛne na fa yɛntu faa na yɛnkɔ yɛn anim owura yi din da wase ahwɛfo afei na yɛrehyɛn homa anim nti firi obi na obi nso firi obi sɛ Guasohantan na ɔfɛ to so yɛbien yɛrehyɛn homa anim nti obiara nyɛ krado yɛrehyɛn mu sɛ ɔfɛn nipa a edi dwuma wɔ mu obi wɔfiri obi anane sɛ waa wɔ mu akyerɛ nankasa nso wɔ mu ɔsɛe bo nso so yɛbɛhu ne dwuma bi a odi wɔ homa anim nti ahwɛfo ne atiefo yɛrehyɛn mu asante mampɔn agya anane na yɛre sɛ wa wɔ fie agya anane ti mu twere mu ɛwɔ abrɛ na aso ɛnu sɛ wa hyɛ mu kaase agya anane te okrataa bi ano kan sɛ wa yaadwo umetie sɛ wa fi mu kaase aba ɔde ntama bi popa ne nsa nsu ɛyɛ asɛm bɛn traseɛ krataa yi fi kofi nkyɛn wɔ nkran osi ɔsram yɛwie wɔbɛma no kwan ɔbosome na ɔne n'adamfo bi ahyehyɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔdi nna kakra wɔ Kita oho Kita prɛko ara na ɛhɔ deɛ wɔn deɛ bɛn na ɛda hɔ wɔsɛ wɔkɔsra wɔn yɔnko bi wɔ hɔ na wɔn afa so ahwehwɛ mpɔtam hɔ efisɛ wɔnim hɔ baabiara wɔsɛ wɔbɛkɔ aflawo na wɔn afi hɔ akɔlome a ɛyɛ togofo ahenkuro no mu enti kofi ɛne nyina yɛ nkakraa bi sɛ na ɔmma mɛhwɛ yɛn anim na nsa bi ayɛ nwanwa nkrantenare sɛe kofi koraa afei ni yɛnhunu wo da na wanya akwan ma kakra a womma na wosɛ wokɔ Kita gyama ɔbaa a yɛanya no ama no koraa nti na n'ani nyina sɛ ɔbɛbɛ fie no ɔkyena nko a metwerɛ no sɛ ɔmmra woyɛ a ntwerɛ no sɛ ɛfo agyima nti na yɛhwehwɛ no mɛtwerɛ no sɛ mehwehwɛ no deneene ne no adi nkɔmmɔ bi ɔkyena worekɔhyɛ ama apaafo no ate kookoo yi ɛbɛyɛ na wowerɛ akɔfiri merɛ remfiri tie sɛ krataa no ka ne nsa na ɔba a ahenemakye sɔre hyɛn ne dan fa to n'anim sɛ yɛahwehwɛ ababaawa a ɔfata ama no mede agya kofi ntiba no enti yɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho ade na ɔde ne kɔ sɛ wasɔre ana ne nso sɔre
Me kwa kwadwo buaten ho ne na akodi nkomo bi maba seesei. Wona kwa urikwo yi unya mai wo ya nche na akakakra bi na mewie aduane. Mate me nche me besi ajato kote no ho asem na me nkobisa no me nche kra. Ofi adi ofa etuso ebien mampong ara ose ebonsu abedu obrenti odai ntem adeche hema na ose isori shen no dan Enu na no peye Me ne wo ribedi nkomo kakra. fabre Enye boni bi. Wara wonim se wo ye mfirihia aduasa ba. Enti wo so aware ache. Dei wawade ye yen dadwene kese. Yenya ananawa bi to ye nanso ansa na yeti ajanom a eye. Obarima wudu ni awoware na wanware a wankasa wote se wo ho. Wani je emie peye na wani onyam tosin. Wunya oba pa ware a aduane a wobedi ne a wobenom wodamu asiesi o ntuma a ebio esese wusi o biara nka wodadwene ho bio obeye wo onuaba adamfo a wone no di atirimsem ne enapo woten kranyi wo yere a anka yeyen aso enti me ne wakra ne wo fa asusu ho ara yie na yede yengani afemu ara enya ababaawa a yeje di se wani beje no ho ama wo. Ufi asepe na mehunu se ne awode kwa akosia anen. So wo ase nti ne ho yefe na owosupa onte se sebe mabaawa abaso a ade achi se wo kurakura nkenten ahuru chin a wonye adwuma biara no okọ sukuu Monica oye odeyefo a obeye wo oboafopa oye obi a wunim jiji eye opanyin kofinti ba wo frɛ no efu ejima no ususu ho sen Me da wo ne agya ne wo fa se masusu hu se eye se me ware na mapa oba a osomani ama me nanso mempe efu agima mpente ma wo hu muaye susu hu yie ansa mini mefu agima dada idie wasem yi nhua nsusu hu pii kantete no a wofu pa oba ma wo mba berima no atwam ene yi anibu abayi die oberima biara oba a wo pe na wo ware no Jameyi nti na mokra me hyerehyere se me mra no. Ne awoka yi de eye mrante dwene enti susu ye ndi a yaka yi ho. Efi se wom se wasua homa akọ echi. De nanso awarese mu de yesene wo usua hu. eja na ne bem Na ya semben. Transie ana ne transe afu ejima ho asem na mede betu kofi anim no. Omma me mu kwankra. Kofi na den. Eide se nyansem a wo pentembu akra. Aden umpe efu agima. Eja efu agima wade de enye yie. Adoma nana Mirika kofre wo fabu aduma me. adoma fi ediko Kofi na aden nti na umpe jima. Mini ne ho asem biara nanso mirintumi nware no. Urintumi nware no san. Nkasa wuni ago bremu buadu bem yaw maachi ya eku ama maachi Ya ahenewa kofi maachi akwa abanso ya eja na wo bai daben me da me nan ase nre no josum na mebedri me se anka me pensuo bi madware na mabachia mu kofi edwanie buadu transe kofi die ni awo ya enyado kofi due ni awo ya ahenewa wofa omamwe twedi ampon adaroma me ho ye odan nani kire ana ne ne yire na he boko nre anwumre na kofi bedri ye me na me se ne dakra no nti na wabai wa wonim ne nti amekra no anopai se wasore de afu agima ho asem to nanim a kofi se kose ne ho nka ana me se wona wo de hye no no nti won frɛ wo na betie bi a wo nso de abefa ye ha yi na kakra e wo ho no no osempa kofi
Efu ejima ya abofra pa kra wie. Oyo oba a wo ware no a, wo re no ho arada. Wo ho beto wo akwanuasa nyina mu. Wo fa de mere mfa wani mfere nto ho. Erinye yie. Aden. Retwen kakra ansa na maware. Nka se wunyini wadi mfinhia aduasa yi. Wonya abrantewa bio. Nka se wunni sika. Efise wonya nware ma oba bia mo watenase yi. Wope sika anore mu ada. Sika yen me dadwene kra. Efise madwuma a mekita ne mada romanti. Me wo me so ne me de a me se me ware na. Menye mu ho sika biara. Kofi ye bia yi jama waware wo nkranko na yendie ye rebre yi. No kwasema e wo mu ne se mehunu okuapeni ababaawa bi ne nakasa na ono na me pese me wa no. Me bai anka no ho asem na me de to manim. Ene se mo ho koye hare de afia gima ade to manim yi. Ababaawa ya me kan yi free ebri. Ode akere Kofi na okuapeni ba de betumi aware no. Na okuapeni ba de sabio de na wode wa no. Esono okuapemfo ma na esono asantefo ma. Anya sika ya na yede wa won. Sika no so ebi wo fie. Awoware de enyo enunti na mpanyimfo se. Obi nware ne krom ni inu no ho. Ena Ghana bre de ye hwe se oyi free ha na oyi free ho. Ye nyina ye nipa fu a. Nti wo ware Ghana ha ba bia anya hohoware. Me de ose ompa efu ejima yerenye no. Oberima se opa oba apo a ene dane sen na me ne se ompe no. Enti se Kofi si wahunu oba a ope no na ose obeware no a. Mi gina nachi. Nia eha me kakra wo emu ara ne se Kofi ebeto da na wani ribefi asante kra. Won a woni won ara ne oyire ne wo ma. Enso unuama no rewi wo nyina wo wo ma wo. Mpanyin se oba sosen na nso owa abusua. Enti akonta na wakan yi mate. Kofi brebe na opese mekoye oba no ho ade me ma wo. Bribia ye ma wo. Ma so me ho magu. Enye aduru na oba no de aye me bayi. Kofi hwemanim kakra. Ana ne buadu hwen wo ho kakra kotu agina san betrance. Na akuapem ho no sika he na wode bopo no achi sre oba da ne ti ase. Anya wanwa. Enu podie mimisae. Ende okwa bisamu ma yente na ye gina so atu abofo ama won akwaje oba no awade ama wo. Mo ha mo ho na sika na nsa hodo a wode beko ni nyina mefa ne ka. Ukọ okita no ba. Oboso ye beba no awie ye de beto osofo anim na wato abofo a ye besoma won no meti ama won abebo won so ama obi akogya won ama won akoye amane e fata nyina. Aseda na ewom Osori chia won da won ase. Ofa sebisa. Osei bonsufi nkram. Osei bonsufi wo nkram. Osei bonsufi asante no abedu nkram. Ago. Amen. Akire hyen. Kofi maadwe. Ya me de. Egwa wo ho. Akire trance. Kofi koshia no. Akosia asantefo chia wo. Bije won so. Wonso no nyina se wo chia wo. Mpesa o. Menso no ne hefo. Hwe. Nti wukunu ne me a na wonnim wonse no. Me de jai yika na ye ni nkomopa. Nkomopa ben na sin yi. Wo de wa se bi dodo Kofi akwa aba. Ya ewusi. Ni awufie wa akora na wa abrewa. Ni wunuanom teden. Wo nyina ho ye. Enwumre yi mi wo fie na me se me de meye mpase ma behwe se wa ba ana.
Nibedu inure ne dofa na obrenti mentumi ametia wo. Na nsire mu te den. Nkɔmɔ wɔ hɔ na atɔ wo ase. Ɔkɔfa nsan tumpan abien betutu ano na wofi ase no. Mikodu yi anɔpahema na maabrewa ahyɛn mu dan mu dedaw. Ɔde bɛtu m'anim sɛ aware a ɛde besi sesɛ me nware yɛ ɔne akora ne me wɔ fanom nkɔmɔdi kɛse. Ne sɛ nti wɔde wɔn ani ato fam anya ababaa bi na ɔde yɛfu bi ama me. Saa. Wode tɔ wo ase na tie nea edi so. Dan na edi so. Wahwehwɛ wo kurom ni ama wa. Kɔ na kɔ ware no. Ma deɛ, masɛm ani. Ɔde to m'anim saa no. Ma ne mmuae. Kafra, ɔde to m'anim saa no. Mmuae a mema no tie ma ne sɛ, menye mi ni sɛ ɛte sɛ awofo hwehwɛ ɔyere ma wɔn babarima, ana okunu ma wɔn babea. Enti meda wɔn ase bebree, nanso merentumi nware ababaa no. Wobisa me sɛ fidɛn so na mempɛ no, ana me sɛ emfi hwee so. Ekɔ wie akyiri no, na ɛsɛ sɛ meka mu nokware kyerɛ wɔn. Enti meyi anim kyerɛ wɔn sɛ mahu okuapini ababaa bi a me ne no ahyehyɛ aware. Meka saa no, ɛha wɔn yie. Ɛha wɔn di a nka. Saa na ɛka ne. Ewie akyiri no, wɔn nyinaa pene so maa me sɛ wɔbɛgyina m'akyi abegye aware ama me. Mpo wɔn ahyɛ da a wɔbɛtu abɔfo ama wɔn abaa bɛyɛ amaa na ɛfata nyinaa. Da bɛn na abɔfo no bɛba. Wɔbɛbɔ ɔsram a ɛbɛba no awie enti wɔsɛmpa. Ne sɛmpa ne den. Nea edi kan, mepɛ sɛ wɔkyerɛ me sɛnea aburi wɔbɔ ɔpon akyi, gyina so srɛ ɔbea ti ne nsa nyinaa. Na ɛsono asante amane ɛna ɛsono akuapem de. Enti wonnim nsone kɛse wom. Wosɛ wonnim akuapem amane na ɛyɛ den na wohui sɛ nsone kɛse da ɛne asante di. Wode kyerɛ me a. Ɛno de sɛ ɛnyɛ ma asɛm o. Woyɛ obi a onim na wobisa no a ɔbɛkyerɛ wo ne hia nyinaa. Ɔsɛmpa ɛnyɛ den efisɛ mennim aburifo pii. Nea ɛto so mmienu ne sɛ mepɛ sɛ wokɔhyɛ wo nkurɔfo ase sɛ ɔsram a ɛbɛba no awie. Ma akora abɔfo bɛba wɔn nkyɛn na wɔn abɛdi ho nkɔmmɔ. Fɛsi kwan mu na nka sɛ me ho nkɔmmɔ. Enti ɛnyɛ wo ho nkɔmmɔ. Na nipa baahe na ɛreba. Nigye mi di sɛ wɔremmoro baanu. Ebi ɔbarima baako na ɔbea baako. Na abɔfo no bɛfa koforidua akɔsi abiri prɛko ana. Dabi, wɔbɛba besi ha na megya wɔn kwan ansa. Biribi nti sɛ ɔkyena memene yi, maahyɛ abiri kɔ. Enti mɛkɔ. Mɛbɔ papa ne mama amanneɛ. Ahwɛfo ɛne atiefo, yɛde ɔfɛ ɛtɔ so abien no nso aba awie yi. Sɛ yɛtie ne a yɛhu baabi a abobɔ akɔsi. Akyerɛ do ɔsɛ egbo nsu yie. Ɛne nti bere ɔsɛ egbo nsu tu kwan kɔpue mampɔn. Na wofoto nsa frɛ no ɔde saa asɛm no kɔto wɔn anim. A na wɔn aka sɛ wɔde afu agyima bi bɛma no. Nti ɔsɛ egbo nsu tii ho kyerɛ akyerɛ no. Na ne bu nyon. Ɛne nti wobɛhwɛ mu edu saa afa nim no. Na ayɛ sɛ akyerɛ koma yɛ aba soro kakra. Nanso ekoko wie akyiri ohun yi sɛ wɔbɛtu abɔfo ama wɔn aba ne na ne agya nkyɛn ne wɔn aba abɛdi ho nkɔmmɔ no. Na afei ɔpɛ sɛ ohu yɛdi akyi nyinaa. Ɔsɛ egbo nsu betumi aware akyerɛ. Anaasɛ ɔbɛkɔ akɔfa agyima a yɛn anya ehu dedaw. Sɛ na abusuafo ankasa anya apene ama no. Sɛ wɔrentumi nhyɛ no mɔnkɔware obi a ɔno mpɛ. Ɛne nti ɔne akyerɛ aware no. Sesei egyina n'agya, egyina akyerɛ agya ɛne ne na so. Sɛ ɛbɛba so, sɛ ɛma so, mmerɛ ɛna ɛbɛkyerɛ. Ɛne nti merensɛ mmere bebree esan sɛ yɛn mmere sua ne nti. Ma apamfo a mene wɔn ha, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ nsɛm titiriw bi a ɛwɔ mu. Na afei yɛsua mu nneɛma. Saa bere yi ɛna ayɛ a ɛho hia me kɛse paa. Esan sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ɔkyerɛwfo no didi dwuma a yɛnte ase yie, kasakoa bi, abɛbu bi, saa bere yi ɛna yɛtena ase na yɛpɛnsɛmpɛnsɛm mu na yɛahwɛ mu yie. Ɛne nti mobɛhwɛ mu a mfiase no ne yɛ baasa. Afei nea ɔtɔ so anan no aba abɛka ho a wohwɛ
sani amia anase won atwa me ho ahyia yi dia na che se nkomo ne mu beden esan se ye akusika ne ehu se mmea de worige achinya na enya ne eda fam kura eninti mesan wa dawo adibio se fi me benkum so ma abna mponsa da bia ye ne wa hai ne fi anti abna ono so ne de edikan dwumadi ho do ane adesua ene ne amapa yere ye nti na ono so aba beka ye ho a ene ono so aba se one ye mba be ye na ye fe ne fe afu oda amea ono so obeka ye ho nche ye de nanso nanim enya foforo kra wa ha sei ene nti mema mu nyina akwa ababie o yo ene nti mere fiase de a me de anti abna ene be fiase san se ma se mi se ye wo hai emudo kakra yare ya kenkan ni mu no anti yehu bribi se na wore kyerɛkyerɛ afu agima asum wo se onte se saame a wone nam kurakura kenten yi mere nyin no nso mehu se obi okura kenten biara no ɛyɛ adwuma na ɔkɔ akɔyɛ nti adan na efe wode obia bi okura kenten a one nam bakyere ritwa empua wo ehuma emu obi kura kenten na one nam a ɛyɛ adwuma na ɔkɔ akɔyɛ medase menua berma wakasi obi kura kenten a one nam nso wonye adwuma bia na kye se obi ehu se kenten na okura no mfa nko ba bia na mu di chinga na wasan bia bisi ene wone a ofa kenten no nso a wonim se okogwa aso akoton ade anaso okofum akofa aduan aba nti no wokurakura kenten no nso nipa atena se ahwe ehu se wonfa nya adwuma bia nti na kye se wonye nipa wo ware won be fi a ebe yeye wonfa mpuntu ne nkoso bia mefi yo atiefuo ne ahwefo mo sempo se ofidua kura ya timu etore bia yigede ehun bi woni obi tifi osore bia wafa ne bag na wode ne hu adom woni madwuma ko oye nso wode wutu e wo so oye adwuma ebi na yi owusu pranten aka ho asem wa hai nti afu adwuma a onipa no wode ne susu no eno na anti abena aka mu asem yi ye di hobi o eno koma menu abe afu odamia na yehwe osa ebunsu okwan a ofa so ebo amane kire akire bro ofie santema mpom bai ne nsem okekan nyina na ese fata se oka na esi wo ho no se ne titiriw se o na ebusuafo mpo apa obia bi ode afu agima bi ama nanso wabo apene ne ohweye se oka sa asem no nso kire no yo medase the papa munde na eye se oka efi se akire ntina na ebusuafo hye ne se afu agima ntina na ebusuafo hye ne se ombra nti okwae no na wode to nanim na ono nso ehu obi a ope no na ne papa mun oka kire na ebusuafo na oka afu agima ade nso be kire akire nde na no kwan anu yo na yerehwe mu yi a mpempi me aya akoratwefo mede ne amahu bonse ose bonsu akra kire se o mere kome na nchen wo kumase o medi na wotwe achi no mai a ebe ni mposo no yafu agima ho nchen na wakwa kwahwe misusu imu na ehu nhia se na nkese se o ka kire no ana woda so ya agina ne ya wugina na se akire de no nim se onga pe obia amano ndi sesi akire no ho no nim se ebia o wafu agima wa na so na ebusuafo ho yo mate bida se nso na wo nso wadwene kire ho na abna mponsa wo bu bebi o se obi nware ne kuromani enu no ho saa nsɛm ya mpanyin kan yi wo ne won ya adwene se obi nware ne kuromani enu no ho yo medase se wo kana saa fa baabi ni yiw eye fa baabi nso no enye esan se ukuromani no a wo be ware no enkyere se obi tete bi keke kanu ya behwa wo be ware a wa wo fu kofie ho ane mpanyin bi koye nhwehwemu ehwe se obia no owosu oyese yare bi ni fie ho ne ade ana nti ukuromani na be ware na wo renu hu eyese bebre chese won akohwehwe obia no de na ba nti sa asem bi kura wo ho na eba ubetumi de wosasi ugwa aka se o abia yi a me ware wo mi kurom di onte sa esan se fie ofi mu
ɔnyɛ bi asa na homa no kan no ɔnyɛ bi ɔnam bankyere kɛkɛ ɛsan sɛ wawofo so bɛfa ade ama ɔkan ɛnyɛ adehunu bi kɛkɛ nso nti saa bɛn asekyerɛ ne sɛ woware wo kurom ni a ɛnhaw bebree te sɛ ɔmani a sɛnea wokan yi sɛ ɔsɛ ɛbɔ nso ware adɔm afu agyimu ana sɛ ne maame nom na akɔpɛ no ama no onim ne suban but nanso akyerɛ de onim ni ɔno na osi ɔyɛ ɔbea pa ne ade ɛno no ne na n'agya bɛyɛ dɛ ehu nso wɔn ba rekɔ aware ɛho hia wɔn tiɛ sɛ wɔhwɛ obi a daakye bi asɛm bi koraa aba a wɔbɛtumi akɔ ne fie akɔbisa anaa biribi nti ɛtɔrɔ bi akurom ani nso woware no sɛ yi kakra yo meda se na nhoma yi fa pem na akɔgyina aware so yi asɛm bi wɔ hɔnom a ɛhaw adwene paa ne titiriw ɔman Ghana mu ha sei na anti abena aba bɛyɛ ɔpanyin kɛse wɔ yɛn ntam yi mɛpɛ sɛ ɔno obɛbu asɛmmisa no sɛnea mpanyin kyi ahɔwoware no ayɛ ana ne fapem na gyina dɛn ɛtɔ da bi a yɛhwɛ yɛn Ghana ha yi a obi fi Ghana ha na afu ha baabi na wakwakɔnwa ɔbea bi wɔ atifi hɔnom a mpanyin sɛ wɔn mpene waa na wɔn botae paa ne den ti a wɔsɛ wɔn mpene saa aware no medas me nua bɛrima nea mɛtumi aka afa ho kakra ne sɛ kan no koraa yɛnyin yɛbɛto nnwom bi sɛ ɔkwan tenten a wawie me nkoo sa wote ase nti wɔbu kwan no a ɛware no sɛ wofi akuapem na ɔsɛ wokɔware wɔ atifi na kyerɛ sɛ ɛyɛ kwan pa asɛm bi ba hwɛ nipa bɛn na wobɛtumi akɔ sɛ wonni sika a ɛbɛyɛ dɛn na wo nkurɔfoɔ atumi adi w'akyi akɔ akɔboa wo na adakode a wokɔyɛ no woatumi akɔyɛ nanso sɛ yɛ akuapem ha anaasɛ yɛ kuropɔn ha de a wonhia sɛ wotua sika na mmom wonantew yɛ a wadu baabi a wokɔ no ɛno titiriw ɛna wogyina so ɛna ɛfɛ wɔakyiri nti no koraa no nsa ho si baabi a wofiri wonim wɔ sɛnea wɔhyɛ date ana na mede kakra bɛka mabisa anti abena asɛm bi kakra na yɛnso yɛnyi kakra yi yɛ mmɔfrade nanso kakra wɔn akan ate sɛ ebi a wawofo bɛmia n'ani sɛ mebɛyɛ de bi ma no nware sɛbio ahwɛfo oyigbeni ayɛ asɛm bi wɔ hɔ ayigbefo no titiriw ayɛ asɛm bi wɔ hɔ anaa hintasɛm bi wɔ hɔ a ɛno nti ama wɔ ayigbefo aware no ayɛ ɛhaw kakra ana memmerɛ mu na menka asɛm bi sɛ wiase mu anaa Ghana ha yɛwɔ yi sɛ woka tribe biara anaa baabi a nipa bi fi a wohyɛ da wɔ su bi a ɛda adi nti a obi rempɛ sɛ ne ba no bɛkɔ hɔ wokɔka sɛ sɛbio mekɔware fantini wo sɛ fantini bi a wobɛtumi aware no wɔn na wɔde magyin na ɛyɛ dɛn ɛkyew forɔyi kyerɛ sɛ wɔbu sɛ wokɔware fantini ana kyerɛ sɛ wo sika nyinaa yɛ aduan mu nsɛm ne nneɛma bebree nti wohyɛ a tribe biara ne biribi a ɛwɔ wɔn ho a nipa no de ahyɛ wɔn tim sɛ wokɔ ha a ɛha sɛ ɛna ɛyɛ nti ɛne mempɛ wokɔ ha a saa sɛnea yɛhu kuro foforo so sɛ wokɔ ha ɔmpɛ saa na wɔn nso wɔhu sɛ okuapi ne bia nso saa pɛpɛɛpɛ ebi sɛ yɛhwɛ baabi a ɔsɛ ɛbɔ nsu ne na ɔsɛ na okuapi ne bia de wobɛtumi aware no dɛ nti na ɔka saa ebi a no akuapi mfo mmea nso wɔ bibi a wɔwɔ wɔn ho nti a wɔntumi nware wɔn wanu hwam adesua na yegu soro mekɔ comment section hɔ na efi ahwɛfo a mo nso mo de yɛn ho dɔ ɛrehwɛ dwumadi matie manu asɛm kakra ɛsante bɛkɔ 2.0 also so GTV is not ɛsante bɛkɔ ɛsase mi di yɛhyia wɔ mfitiri a yɛbɛka wɔn asɛm akua kɔ abea ɔno nso sɛ my auntie nti ɔno nso refer to auntie abena efe oti Frank ɔsɛ you people are too much oti Frank yɛdawase Samuel Abugiri onyame nhyira wo mo ne adwuma pa mudi no hɔ onyame nhyira wo nso Abugiri onyame nhyira wo Prof Emeritus Old Major Michael I want to believe that parties in Asantitwi mbache you saa fa na ne yɛre kan ne Asantitwi mu ne nyinaa Asantitwi ɛna wɔn akyerɛ wo hɔ ɛne ne dwuma kɛse a yi owusu krantin di ya mani gye ho yedu fa bi abon sɛ nkran wo mu fa bi nso Asantitwi fa bi nso akuapem twi ɛma akenkan ne yɛdɛ George Ejekwa bi o say God bless you all
onyame nhyira wo so George kwakwaduam pigs ene mo a aka nyina wo gusoro hwe onyame nhyira mu nyina yeda ma se na mas se mi se bio eno nso o se oba se osen na nso owo abusua oba se osen na nso owo abusua saa bei mi guso kenkan no kire ma adwene so kakra na meti ase a enye yi anti abuna obetumi a kire mu kakra kire o se oba se osen na nso owo abusua ọba sẹ ẹwọba ana ọba sẹ ọsẹ deɛ na kyerɛ sɛ wosɛ w'agya nanso wo abusua na kyerɛ sɛ wosɛ w'agya nanso wo na abusua wɔ hɔ nti wo abusua mu kɛ wotumi sɛ wo papa nanso wo mama nso wɔ ɛnyɛ wɔ ka saa ɛno nkyerɛ sɛ wo papa no nko ya na wɔreka ama wo ba abusua wɔ hɔ sɛ wo na nso wɔ hɔ nti na kyerɛ sɛ wosɛ w'agya koraa sɛ dɛm koraa na wo abusua bi mu saa nti ɛnyɛ nea wo papa nko ya bɛka no ɛna ɛbɛgyina bata abusua no tumi ka ɛma ɛgyina medase enti ahwɛfo ɛne atiefo aha na bere bɛma ho kwan na ɛna dwumadi a ɛyɛ Guasohantan yɛreyɛ no wɔ Kenkan me so no yɛde ne nyinaa abɛsi meresan rekae obie sɛ TY Baba Shop Barbering Shop a agye din wɔ Akropɔn ha obeyi wuti ama ho ayɛ fɛwiye ɛta yɛn akyi ne yɛde dwumadi bio ana ne Jacqueline Enterprise ɔno nso sɛ mobile money for all networks ne hia no sɛ obɛba obonkeje yi so aka kakra wadu Prezi Junction hɔ no ɛhɔ nom na ɔhyɛ sika dodo biara a ɔpɛ sɛ wuyi no bra na obeyi ama wo na fei Major Pharmacy ɔno nso sɛ ɔwɔ nuru ahoro yare bia a ɔyare a wɔde akɔ ayaresabea na wɔn ahyɛ sɛ wɔhwehwɛ hu nuru na wɔn de wɔn ni bi wɔ hɔ no Major Pharmacy sɛ bra na ɔwɔ ne nyinaa bi ne bonya den na ɛyɛ nuru pa nso ɛyɛ nuru nso a asɛesɛe ɛna ɔtontɔn wɔ hɔ ɛne ti bra Major Pharmacy hɔ ɔwɔ adi kanfo fam hɔ ɛwɔ Soccerbet building nim bra na ɛduru bi a ɔhwehwɛ bia obenya bia ma na ɔde asa wo ho yare beda wase sɛ unya abere ma yɛn ɛwɔ saa Kenkan medwumadi so da sɛ nɛ yɛbɛsan ahyia medin de owura Eugene Opoku ma apamfo a me ne wodi dwumai afua ɔdaamea ɛne edikan anti abena ɔno so ɛwɔ ha sei na efi ma abena mponsa me de obi bia sei executive producer Nana Safori na nkasa ejina camera na echi a ɔhwɛ sɛ biribia bɛkɔten ɛna efi Sergio ɔno so sɛwa na nkasa ɔno so gyina echi a wɔhwɛ medwumadi nyinaa yɛde brɛ mu yɛda wase da sɛ nɛ yɛbɛsan ahyia